ho na saa wo nua ba no oba tira me nkyɛn no me kwasia da me ma pie komisi stafie me ba ye na ma me na otiwani mo no oba na otiwo no na onu ti dali kito na ne nua ene ne mpena da me mpaso a wo fa no Gradi a wo fa no wo me mpaso ansam we nyina mu no ansam we nyina mu no me pa cha sofo asam na wo ka no Nyankopɔn ne danseni o Nyankopɔn hyew won hye me ne won tam asam ma me nua no okwa training college me nua yale be me ne kro ne saa ba ma ne na wo ho se no ne be me ya hyeha wale asie no oba wa obesra akola no ena me se me tena ho no se me nua na awurade ya danseni okwadwo awurade ya danseni wasasa wa wo kan mu se me nua no agimifo na me agimifo me agimifo se me nua no mefa ame ne mpra da wo paso awurade ya danseni wasasa mu asemu wa ya danseni wo kan no Auntie Elena pa wate asam na wo kan ntro na wo twa Auntie Elena